Order in court. Case number 1. Adwoa Badu. Wɔhwima Manfrom. Kumase. Wɔyɛ complainant. Defendant. Kwaku Anane. Wɔhwim Amanfrom. Kumase. Court. Order in court. Piaw. Yɛ maame no atena ase. Wɔbaa pa. Maame Badu. Sɔfo maame. Kasagu akasamu no yie. Wo ho te sɛn? Nyame adom bɔkɔɔ. Yo, yɛ dwumadie yi, yɛwɔ Koran, yɛwɔ Baaboro, yɛwɔ Bodua. Ɛdeɛn na wogye die? Mepaakyɛ mepɛ Baaboro. Da biara mopɛ Baaboro nso monyɛ. Yo, maam sɛ wagye ma nɛ, fa nsa nifa no kuta mu na ka deɛ mebɛkeka yi di m'akyi. Pagya kɔ soro. Me Adwoa Badu. Me Adwoa Badu. Mekura Baaboro. Mekura Baaboro. Asɛm a meka yi. Asɛm a meka yi. Nokorɛ nko ara. Nokorɛ nko ara na mebɛka. Kontompo nim. Kontompo nim. Onyame boa me. Onyame boa me. Order in court. Order. Yo, maame, yɛtie o. Sɔfo maame, awia deɛ mebaeɛ bɔkɔɔ, nso nyɛ bɔkɔɔ saa. Mepaakyɛ, me ne me kunu na ɛteɛ. Yɛfrɛ no Kwaku Anane. Na ɔyɛ masoni. Nti ɔkɔgye adwuma a na me ne no kɔ. Na me dɔ mɔta na me dɔ kɔndwe na Nyabotrɛ nyabotrɛ nkɔdɔ nkɔyɛ mason ni sɛsi a mo wa mo wale mo anya sɛn. Mepakyɛ 25 years. Ɛna wohuu no. Mepakyɛ ane. Wohuu no na wayɛ de adwuma. Mepakyɛ mu no ɔyɛ mason. Mason no a. Mepakyɛ ane. Mo anya nkɔdaa sɛn. Mepakyɛ nkwadaa nnan. Nkwadaa nnan ne wo mpanin ne wɔ sɛn. Panin ne wɔ 25. Deɛ otwa toɔ no wɔ sɛn. 22. Okay nti awadeɛ mo aware 25 ɛdeɛ na asi. Mepakyɛ deɛ ɛsi yɛ no sɛ. Me kunu gye obi adwuma wɔ ɔgye obi adwuma wɔ. Ɛyɛ owura fie a wode ɛtoa so kuro bi so. Ɔgye adwuma wɔ kuro bi so. Ɛna yɛkɔgu concrete na ɔsi yɛn kɔ nsuo. Nti yɛn nipa mmienu na ɛkɔɛ. Supaa. Supaa. Na adwuma yɛ kɔɛ na yɛ bɔga adwuma. Ɛna bɔga no sɛnti sika bɛgu ne fon so. Ɛna ɔkɔyi maa sista baako na me ne kɔɔyɛ no. Na me so ɔmfa me deɛ ma me a meka ɔmfa ma me. Meka ɔmfa ma me. Nti da koro me ne da kɛtɛ so. Na mese Kwaku sɛ wama me sika ma me a, mekɔbɔ w'asɔre panyin amaneɛ. Ɔno nso ɔkɔ Church of Christ. Mekaa ɔse mekɔgu n'anim ase. Ɛne ɛborɔ deɛ ɔbuu me bi. Wokuu no? Mede wada. Ma m'anim nyinaa hohonee na me ba panyin heart azi na ɔde me kɔɔ gyii. Nti mekɔɔ gyii na ɔbisa me se me kunu ɔbɔ boxing na mese daabi. Ɔnom wii mese daabi. Na kyerɛ sɛ boro no a wabo no na kyerɛ sɛ obi a te sɛ boxer na wɔn san kaa sɛ ɔyɛ Jah Rastafari a wɔnom wii a. Ah, ne nam se daabi me deɛ menim ne yɛbaa fie. Yee me mma yi a ne akɔka bɛka wɔn. Nti yɛbaa fie no eduru baabi na ne hwɛ no mu no ayɛ den na me saa na mɛkɔ maame hɔ. Mepaakyɛw sika sɛn na na akɔdi ma no nti ɛboro wo botorɔ saa na ɛsɛ ɔma wo sɛn. Sika no Sika no deɛ ɛbɛyɛ 1 million mi bɛ fi kakra akyɛ. Ah ante ti 1 million ti na ama ne bo saa. Sɛ na mi nim sɛ. Yi abɛn mu ani. Mipakyɛ bɛyɛ 5 years ni. Ɛna saa ntɔkwa yi baa yɛ. Ntɔkwa no start yɛ. Yo, okay. Nti mi kɔɔ yɛ mi kɔɔ yɛ kurom kɔ maame hɔ no. Kurom no wɔ he? Asankiregua. Nti mi kɔɔ maame bisa mi sɛ bɛdu deɛ na ayɛ wɔ ani. Na mi si mi kunu ana abɔ mi na mi kyerɛkyerɛ mi si mi kyerɛkyerɛ mi yaa. Ana ɔfrɛ ne sɛ wɔmmra na ɔso ɔde mi ba ne bɛkɔ sukuu. Na ɔse saa deɛ a, nti yɛtwɛn ara sɛ bi a ɔde akwadaa no kɔ sukuu wie ɔbɛba. Yɛtwɛn ara bɛyɛ bosom mmienu. Ana me papa frɛ me sɛ Badu, wobaeɛ wo kunu afrɛ wo? Na mese daabi. Sɛ wodidi? Na mese papa aane. Na ɔse saa deɛ a, yɛmfa nkɔto ne maame anim. Ɛna yɛde kɔeɛ. Yɛkɔeɛ no maame se ɔbɛ. Saa time no maame Badu na wakɔdi asanko sɛn a na bɛrima no amfrɛ wo? Bɛyɛ bosom mmienu. Wamfrɛ wo da? Mepakyɛ daabi. Yo. Ne yɛkɔɔ ne maame hɔ. Nti yɛkɔɔ ne maame no sɛ ɔbɛfrɛ ne ba no ama no aba. Nti yɛbaeɛ no, Bosome ne yɛnte mmuaeɛ ne yɛsan kɔeɛ. Yɛkɔeɛ maame nso wafrɛ ne ba, ne ba no nso ɔmma. Nti sɛ mefeel sɛ menwale a memfa nsane mmra a, ɔbɛgu awaleɛ no. Wo kunu nso firi he? Asenkireguaa. Okay. Nti Nti na w'ase ne w'asanku hɔ? Mepaakyɛ, aane. Yoo. Nti mebaeɛ na mɛka kyerɛ me papa, me papa nso ɔno deɛ ɔntee hwee. Nti saa deɛ ɔhwɛ kakra. Nti yɛsan hwɛɛ bosome biom na mmuaeɛ bi amma, ɛna yɛde nsa no kɔeɛ. Nti yɛde nsa no kɔeɛ, maame no se wagu awaleɛ no. Nti mmerɛ yɛkɔeɛ, me maame nso yare paa, nti ankyɛ biara na me maame wuiɛ. Nti me maame wuiɛ na yɛkɔɔ ayie no, ɛna maame no ɛne ne nua brɛma, ɛna me kunu, na me kunu nua, ɛna wɔde nsa no baa sɛ yɛbɛpa kyɛ. Na me se me deɛ mempene. Nti ɛhɔ koraa me nua Kwabena kaa sɛ ɔbɛfa no akɔku no. Na wɔn se nkwadaa wɔ wɔn ntam, ɛna agya yɛba mebaeɛ. Saa tam no yi abɛɛ mu ni? Mepaakyɛ Saa bɛyɛ mfeɛ nnum yi asɛm na meka yi. Okay. Na wosan ne ne bɛɛ Kumase. Ne san ne bɛɛ Kumase. Nti yɛwɔ hɔ ara na ne nua barima baako baeɛ. Wɔbaeɛ me se, Bra, wo nua ba na wama me amaneɛ mma nhyɛ n'akyi. Ɔse, Memmɔ amaneɛ ma ammɛtaa no. Na me sɛ, Ah, ebi a wawo mmiɛnsa, panyin mu sei, ɛtan bɛn na mede bɛtaa no? Na mekae ɛhɔ ara pɛ, Aane, Bɔdamfoɔ, bɔdamfoɔ, bɔdamfoɔ abɔ dam a woyɛ akwadaa kɔtena bɔda so sɛ aduane di a, wo maame sɔfo sɛ bi wobɛfa a wasan wɔ yare a wate apa a ɔde wo aka ne mma ho. Na yɛanya biara wabɔ dam pɛn. Mepaakyɛ me deɛ mennim. Ɔse me nkwadaa berem. Wote kensen kakra. Mepaakyɛ mennim. Ɔno na ɔka deɛ. Ɔno na ɛka kyerɛ wo. Mepaakyɛ ɔno na ɔka deɛ. Ba wa wohwɛ w'abrabɔ mu a nneɛma nso kɔ yie. Mepaakyɛ Wonyale. Mepaakyɛ menyale. Okay. Na ɔka saa nti ɔka saa meka kyerɛ no saa ɔka saa meka kyerɛ no sɛ sɛ meyare deɛ a ɛnneɛ ɔmfa me nkɔ Ankamfo anaasɛ ɔmo nkɔhwɛ m'adwenem sɛ yɛkɔhwɛ m'adwenem na sɛ yareɛ biara nni mu deɛ a nti ɛhɔ na me ne ne nna sɛ yareɛ biara nni m'adwenem deɛ a ɛnneɛ me ne Sɛ no obi a bɛda. wabɔ dam deɛ a nso waka waka twem. Ahaa nti me ne no anna nti yɛbɛdi Buronya yɛ Na wo ne no anna no ɔno yɛ a na ɔtwi bɛɛ a wopɛ sɛ ɔde wom. Mepaakyɛ ɔtwi pɛɛ me a mese ɛdam no nkɔɔe. Gye sɛ ɔkɔsa me yare. Ee, wo nso wonyɛ. Ansa na me ne no ada. Nti saa punishment yi wogyinaa mu ara bɛyɛ bɛyɛ sɛn? Megyinaa mu ara bɛyɛ bosom bɛyɛ mmienu. Ɛhɔ na. Ɔba ahomakye bi a ɔsɛ me mfa ma wo. Ɛhɔ na ɔde n'aniwuo ne ne bɛkyi egyina mu na ɔde akɔda. Nti ɛhɔ na me ba ɛhɔ na me ba baayaa baako bɛyareeɛ. Nti me ba baayaa no bɛyare na mekɔdaa ne nkyɛn. Wotu kɔdaa ɔba no dɛm? Yes, me ne me ba no kɔdaeɛ. Akwadaa no ɔyɛ sɛ high fever. Me ba baa baako pɛ. Ana ɔyɛ na wapue na ɔkɔ anadwo anadwo daabi anadwo bɛyɛ sɛ 12 ana 1 mu na akwadaa no apue. Yɛbɛkyia hwehwɛ nsa, ɛhɔ nso yɛ new site. Yɛbɛkyia hwehwɛ nsa bi wɔ hɔ a na obi aka kyerɛ nsa akwadaa no sɛ ɔdi prabea akyi a ɔde amirika akɔ station ne akɔkye no ne aba. Nti ade kye anɔpa me ne me ba yi wɔ fie a na wasan san nso wapue ɔbɛhyɛ wo dan mu a ɔse dan no mafa na deɛ ɔbɛyɛ dan koraa ma womie dan no sɛ ɔde sika agu obi dan. Obi dan. Otumi kɔgye dan no fa. Mepaakyɛ aane. Ɔyɛ ɔbaa. Mepaakyɛ mba baako pɛ. Mfie sɛn? Ɔwɔ 20 years. Ɛwɔ mu nyinaa yɛ mmarima ɔno na ɔyɛ ɔbaa. Mepaakyɛ aane. Ah. Nti ɔyɛ saa sɛ. Na mepaakyɛ saa no yɛ mmarima ɔkɔ ɔkɔhyɛ mmarima dan sɛ bi ɔmo nfa ɔmo nyɛ ne ho adwuma. Mepaakyɛ daabi ɛyɛ anɔpa. Ebi yɛ because ebi nya adufudeɛ saa deɛ ɔmo bɛ fɛ ho deɛ ɛwɔ mu nti. Mewɔ number a wɔsi mɛtumi de ama mo afɛ na bisa. Ah. Asɛm ka nyɛ no. Na wakɔ sɛ obi dan. Nti baako deɛ na ɔgyina akyire. Nti yɛbu da no na sekan kɔtwaa no ne moma so. Wo ba no? Me ba baa no moma so. Nti anɔpa na obi frɛ me sɛ maame fa aba no kɔto Ankamfo na yɛnhwɛ no ma no. Ampa ara mede akwadaa no kɔtoo Ankamfo ɛdi bosom mmienu. Nti ɔdi bosom mmienu ɔbaeɛ no me ne no Ɛsɛ ne ho yɛ. Ne ho yɛ. Nti yɛbɛdi Buronya yi ara ana me kunu ka kyerɛ me se ɔkɔwale aba. Ei, wagyaa Church of Christ no? Ɔkɔware aba na menyiyi me nneɛma nkɔ. Ɛna mese menyiyi me nneɛma nkɔ, sɛ ɔkɔware aba deɛ a, ɛneɛ ɔmpata me. Na efie no nso a yɛte mu, me ne no na ɛsiiɛ, ɔmfa m'afa me deɛ mma me. Mekaa sɛ, ɔse sɛ aane, sɛ woanyɛ a, woamfiri ankɔ a, mɛyi wo nneɛma ato agu abɔntene. Nti ɛhɔ na me babarima panin kaa sɛ, Da, sɛ woyi maa nneɛma gu abɔntene a, yɛka asɛm no a, wobɛdi fɔ. Ɛna ɔkraa ne mma no se ɔreba ne maame hɔ wɔ Wassa, Asenkereguaa. Ɛna ɔkra me ba no ɔyare no ɛna ɔbaeɛ. Ɔba me ɔkɔ no wankra me. Nti ɔkɔɛ 5 days. Mepaakyɛw m'abɛdo yi, sɛdeɛ woka asɛm yi no, saa nneɛma yi nyinaa a wo kun yi yɛ yi, na ade a ɛdi adanseɛ wɔ mo ntam sɛ awadeɛ kɔ so no, biribiara kɔ so kama, woma no ne wo da, wonoa aduane ma no, wosi ne nneɛma, na woyɛ w'asɛdeɛ biara sɛ yere, anaa yɛmfa no sɛ na mo ntam ate, ɛna nim, biribiara nim, nso na mote fie. Sɔfo maame, ne Nokorɛ yɛ o. da. Na ama ne ne wo da. Yes. Ɛdam ne maayɛ no, kasa da ne maa mu, na me ne ne da. Wo ba no yadeɛ ne maayɛ no. Ah, Ah, dabi no ɔnkaa sɛ wabɔ dam. dam no. Ɛndeɛ na wo ne ne da. 25 years. Asɛm no wei nso sii yɛ no. Me ba sɛ bɛyɛ afeɛ ni. Ah, nti na ne ba to kɔka ɛdam asɛm no. Saa. na Ɛna me wo ne sɛ da. ɛnɛ wabɔ dam deɛ a obi antena ne baabi. Yo. Na akwaraa no nso kɔda agyi, nneɛma si no, akwaraa no kɔda agyi nti ɔdaa me nsa so. Ɛma me nsa mu bui. Nti eyi ne baa, na metumi nsi nneɛma no. Ɛna mekɔyɛ. Mekɔtɔn adeɛ nso, mekɔtɔn na mekɔnya accident na me nsa mɛbɔ sisi a me nsa no ako a sisi a deɛ mentumi mfa nsi nneɛma no wɔ me tie no. Toa so ɛ. Owura fie as baabi a waduru. Aha nti wo se akwadaa no ɛɛ mokɔ bae ɛɛ mokɔ bae wode yɛde akwadaa no akɔto hospital sese ne ho yɛ yɛyi no aba fie woda wo ba no dɛm ɛhɔ na wogyina yi. Aha. Mese na na meda akwadaa no nkyɛn nti ɛa na akwadaa no pie kɔ. Opue anadwo na wakɔ ɔyɛ ɔkɔ a yɛahwehwɛ na ne yɛakɔhu no. Ɛhɔ nso yɛte new site. Nti anɔpa no nso sɛ mɛkɔ akɔdi dwa koraa a, Gye sɛ mekyekyere ne nsa ne ne nan bom na makɔ. Ada mewɔ fie no nso, na ɔkɔ kɔhyɛ ɔdan mu a, ɔse daa no mafa. Gye sɛ Ɛndeɛ ɔgu. woakyere mu na wose wo kun sɛ ɔkɔware aba, Akɔware ɔbɛyi aba. wo nneɛma ato To agu, agu. na wo ba no sɛ ɔyi to gu To a, gu a. ɛdi asɛm no a, ɔbɛdi Di fɔ. fɔ. Toa so. Na ɔkɔɔ Asango, ɔkɔɔ ne maame hɔ. Nti ɔkɔɔ ne maame hɔ no, nti 5 days wankra me, wamma me twɛ pɔn, wamma me hwee. 5 days na me phone bɛle. Ana me fɛ phone na me sɛ hwan a? Na ɔse Badu, wowɔ fa ba na ɛfrɛ wo o. Na me sɛ deɛ asɛm a? Ana ɔse wo kunu se wo so wonwale biem. Na me bisaa no se yɛn nso wonka hwee nkyerɛ yɛn nti saa deɛ a yɛbɛfrɛ wo ama waba na yɛayɛ dɛ na yɛabisa wo. Ampa a wɔfrɛɛ me na me yare nso mekɔɔe. Mekɔeɛ na yɛkɔhyiaa asɛm no ho. Nti yɛkɔhyiaa asɛm no ho no, ana ɔno ɔse me me ne no nna. Ana mekyerɛkyerɛ mu sɛ mekyerɛkyerɛ mu yɛɛ yi. Ana ɔmo se sɛnea manya me ba no hɔ akora, nyɛ me nko ara me ba, manya akora no hɔ na me ne no ankɔda amma akora no anwane ankɔ no deɛ, mebata no kosua kate baako, akokɔ baako. Mede maa ne maame sɔreeɛ Ɛne n'abusuafo nya sɔre sɛ ɔma ɔnnye Nneɛma no. akokɔ no kosua, ɔma ne nneɛma no. Nti saa deɛ ɔma ne nwale me biem. Nti wɔn kaa saa ne m'abusuafo Ɛde ɛho mpata na wɔn gye ama ni sɛ wo ne sɛ no ɛnna ana. na me ne ne nna ne ho mpata na wɔn gye ama Saa no. tam no wakyere ne kɔm anya sɛn? Saa tam no. Ayɛ ase kɔm no na wakyere no anya sɛn? Me ba no yale, me ba no yale ɛkɔ ɛyɛ 2 years ni. Ti 2 years wo ne papa no nae. Daabi sɛ ɔsɛ meyɛ bɔdamfoɔ nso ɔmfa me nkɔ ayaresabea medam no nso nkɔe. Hey! Ante Badu, wo ne bɛrima te 2 years wo ma ne ne wo nna. So ɔsɛ meyɛ bɔdamfoɔ. Na nyɛ baako pɛ na akasakasa baeɛ na ɔka da biara ɔso abɔdam. Sɔfo maame pa akyɛ nyɛ baako pɛ o. Da bi ɔne me kasa a na wabɛgyina abɔnten ofi na wabɛgyina abɔnten na ɔɔka. Na ɔmo Ɔno nso ɔyɛ bɛrima ɔkɔpɛ bi adi. Na ɔmo na ɔmo gyinagyina hɔ na ɔmo hwɛ me. Yo, toa so ɛ. Nti yɛka asɛm na ɔmo sɛ ɔmo nye. Ɔmo ma wo kosua ne ɛyɛ ɔmo ma ɔmo nye. Egyaa na onyaa me. Na yɛsɛ wiem nti yɛyɛ na ɔmo sɛ saa deɛ nkɔ naawɔtwe. Na naawɔtwe yɛ baayɛ no ne yɛsɛ saa deɛ agyapadeɛ a me ne no ayɛ no. Yɛnkyɛ. Yɛnkyɛ. Na agyapadeɛ nso ne kurom yɛne ɔkɔgye plot wɔ hɔ. Asankragua hɔ. Asankragua hɔ. Ne yɛsi mpia mmienu ɛwɔ so. Na me saa deɛ ɔmfa me deɛ ma me. Me nso Asankragua ɔkɔgye adwuma a me ne na ɛyɛ. Me nso wanka nkyerɛ me se plot no ɔkɔgye no ne maame na ɔkɔgye sika firi ne hɔ. Ɔse saa deɛ plot wɔ no ɔno ɔma me. Na ne maame na ɛma ne sika. Adankora sɛn na wayɛ si soɔ? Mepakyɛ mpia mmienu. Pia mmienu na ɛwɔ Asanko no. Mepakyɛ aane. Nti wama me. Na sika no ayi asa plot no ɔtɔɔyɛ ɔkɔgye sika wɔ ne maame hɔ na ɔde tɔɔyɛ ɔma me. Na ɛtɔ so mmienu aha Kumasi ha nso yɛse mpia nan na ɔse me me maka kyerɛ no sɛ ɛdan no mempɛ na mesɛ ɔne n'abusuafoɔ mfa nti ɔma me na me me kyerɛ me sɛn sɛ ɛdan no me ne no na etwa aborɔk. 25 years in marriage no. Me ne no na etwa aborɔk me ne no na ɛyɛ bibi biara nti saa adeɛ a ɔmfa ma deɛ ma ne papa bisa no sɛ ɔbaa no se wo ne no na etwa aborɔk wo ne no ɔtete mɔta mpo no ɔmo gu fam a ɔbaa me dɔ concrete na mapia shoe barrow na mede abrɛ wo ɛte sɛ ɔsan me ne ɔbaa na ɛyɛɛyɛ na ɛsɛ sɛ ɔne ɔbaa na ɛyɛɛ deɛ a ɛna ɛfa ne deɛ ma no ana ɔma me one room. Ɛwɔ fie hɔ nti ɛhɔ na wotie ɛna ɔno nso te hɔ baa mo nso mo nwale nti ɔno nya girl ɔde bɛba nso nya boy a ɔde bɛkɔ ɛy wɔbi bɛku ne nyɔnko da ko o. Ne yɛ te fie hɔ nti me deɛ mebaeɛ a m'asɛm nyinaa ne sɛ Me deɛ asangodeɛ no, aha wama me pia baako, magye. Asangodeɛ no a ɔse ɔma me no, m'asɛm tiatia ara ne sɛ, medii Lebra, ɔnkyɛke Lebra sika no nyinaa na ɔmfa m'adeɛ ma me na ɔmfa. Tiatiatia. Mpakyɛ aane. Ɛɛ IBJ monyɛ na momfrɛ agya nko agya anane ɛma yɛn. Pa maame ei, mepaakyɛw o, me ndagono so kakra. Wo kun wɔyɛ mmaa asɛm. Mepakyɛ daabi. Wo ne ne te ɔnyɛ mma asɛm. Mepakyɛ daabi. Ɔno deɛ Ɔbɔ n'akɔnhoma. Akɔnhoma no ɛbɔ ɛnso baa mede bi sɔ so. Ana sɛ deɛ ɛnte sɛ deɛ ɛɛ baa no ɔyɛ n'asɛdeɛ sɛ bɛrima ɔbɔ akɔnhoma meboa. Mepakyɛ ano to daabi. Enti deɛ nti ɛna wo ne bɛrima te ɔbɔ akɔnhoma na wo se wadidi w'atɛm ti mfie mmienu mu a wo ne bɛrima te na wo ne no ana. Mepakyɛ na enu mfie mmienu o. Me ba Wo ne a yale w'anum o. Mekyerɛ sɛ me ba ne bɛyale kan ho na ɛkɔ metu bɛda akwadaa Ɛɛ no nso nkyɛn. sɛ nea ne nyinaa wo ne no ana. Wo ba da wo ba no sɛ ɔnsiri pɛ. Nti ka yɛ adeɛ a ne wo kun bɛda nka aba ne da a ka abɛsɔle akɔtoa wo kun wɔ ne dɛm Sɔfo na ɔne maame wakɔda. akwadaa Ba no. wo ayɛ w'adwene sɛ wonsɔle wo ba no nti mo wura dɛm a wɔgyina wo so a watwe tuo. Mepakyɛ daabi Wana. o. Sɛ woto dan no mu koraa na ne no da hɔ a, na wabue dan na ɔkɔ. Wayɛ saa mmiɛnsa, nnipa mmiɛnsa dan wɔ hɔ. Nti mesuro sɛ sɛ me ne no kɔda ne deɛ a, na mesɛ mesɔre ma no akora na akɔhyɛ obi dan mu Me, akɔtena. woa na woyɛ w'adwene sɛ wo ne ne nna, yɛnka nokorɛ bi nkyerɛ wo, na nka kwan bebree wɔ hɔ a na wobɛtumi afa so ne wo kun ahyia nna. Eti ɛno deɛ 2 years wo ne bɛrima te mo nwu awadeɛ wo se me ne wo na wadidi matam na deɛ na ɛbɛba ɛdeɛ nti na na ɔso wabɔ dam no ah. Na na wo se ɔse woyɛ bayifoɔ o sɛ deɛ wo na asɛ nneɛma yɛwɔ backstage so wo kan sɛ wɔbɔ ɔbɛyi. Ah, ɔse meyɛ bayifoɔ na me ne ne da ne me ku ne brɛ ma. Ɔno nso ɔkaa saa. Mepa kyɛw ne. Na wo wo ɔbɛyi. Mepa kyɛw daabi. Na deɛ nti na ɔkaa saa. Mepa kyɛw ne menim. Na afei wo ku ne bɛrɛ ma ɔbɛpɛ adi ayɛ dɛn? Anaa akasakasa kwa ne baa. Mepa kyɛw sɛ ɔmbisa ɔno amu. Seesei asanko dan no na wopɛ bi anaasɛ eh, aha deɛ no deɛ sɛ wama wo bi. Mepa kyɛw ne wama. Eti asanko deɛ no ɛna wɔnyi bi ma wo. Mepa kyɛw ne. Ɛna ɔse ɛno deɛ ne maame sika ɛna ɔgye tɔɔ prɔto no. Nti wɔma me. Na saa dan no hwan na tim wɔ asanko hɔ? Mepakyɛ obi na tim. Ɔde ama han? Dodɔ prapra. Yɛsii yɛ ne yɛbɔɔ so no. Mhm. Yɛn plaster mu yɛn ngu mu yɛn yɛsi yɛ bɔɔ so naa na yɛbɛɛ Kumasi. Mm. Nti nipa na ɔkɔ tenaa mu no ana ayɛ ho ayɛ ho biribi a ɔtim yɛn yi ne sika. Ɛgya na ne fa phone no kwaku kɔɔsi yɛdi kan frɛ no wakasa wagye pene sɛ yɛmfrɛ wo. Nti yɛpaakyɛw, bɔ mmɔden ara fa wo fon no na Maame Konadu a wɔabɛtena ha a wɔrebɔ no, yɛmmisa wo. Sane sɛ wɔdi kan a wɔfii so wɔadi bem bɛwi aseɛ no, na wɔnom boa. Mmaa no bebree di kan ba a ne abɛtwitwa ntorɔ de agu mmarima no so. Bɛwi aseɛ no wɔn boa, bi nso a na ɛyɛ nokorɛ. Nti yɛnkɔ. Pa, Agya Anane ei! Mr. Anane. Yes, madam. Daddy, ma ha. Ɛyɛ me o. Mepaakyɛw na ho te sɛe. Awurade adom. Ɛdɔ ɔbɔ adeɛ ase. Mepaakyɛw wo ne maame a yɛfrɛ no Adwoa Badu. Ah, menim ne paa. Wɔso wɔne wawale mfinhyia 25 nyame akyɛ mo nnipa nnan. Abaayewa baako, mmarima mmiɛnsa. Wagyaa na awadeɛ. Moayɛ agyapadeɛ bi wɔ Asanko. Ɛno deɛ wo se wo mma no. Bio, wo ne ne te no, wo boro no ara ma ɛkɔgyina, ɔkɔduru G. Yɛbusaa no sɛ woyɛ boxer anaa wonom wii. Bio, wo se wabɔ dam, ɔte bɔɔla so didi. Nti ɛno nti mfeɛ mmienu ɔno nso no wanna da. Hɔ deɛ mabua ne fɔ sɛ ɔne wanna no deɛ wanyɛ ade. Asɛm ne konadu a ɔde bɔ wo yi, me wura, wo nso wo deɛ ne sɛn? Awurade Yesu. Yoo, deɛ ɛwɔ hɔ ne sɛ, ɛyɛ ɔbaa a me mewaree no sɛ me ne no rebɛbɔ bra. Nanso ɛkɔduruu baabi no, na ɛhia sɛ Ɛberɛ a wobɛtumi abɔ no akɔ anim a, gye sɛ wonya efie anaa ɛdan bi tena mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛdan hann no nha mo na ɛntwe mo abrabɔ no nkɔ akyiri. Nti yɛgu so ara na agya menyaa half plot bi na agya nso ɔbaa yɛnkɔyɛ no nkakrakra. Nti ampa yɛyɛ no nkakrakra ara afei kɔduru baabi no na ahoɔden no so ate. Na na ɛka kakraa bi nso na ɛdan no na mawie. Nti megyee ne sika 10 cedis. That time na ɛtumi tɔ cement bag baako, na yɛtɔ cement bag baako 10 cedis. Ana 10 cedis ana mede hyɛɛ dan no mu. Nti mede hyɛɛ 3 days Na ka ɛyɛ bɔs mu nti menya saa cement bag baako no ka ho a yɛbɛtumi abɔ dan no so. Ɛna megyeeɛ de toaa so. Na me yere bɛsoo me anadwo 12 sɛ ɔregye ne sika na ɛdan no mede bɛma m'abusuafoɔ. Nti ɔno deɛ ɔregye ne sika, ɔmpɛ dan biara. Ei! Obi a me ne wo yɛrebɔ bra, na sɛ wo woama me sika sementi baage baako sika na yɛadi abɛtoa dan yi so a, wo se woregye wo sika. Nti meyɛɛ m'adwene sɛ nka memfa sika no mma no. Na yɛ. Ɛhɔ ara, ɔrekasa no, ɔse saa sika no, mokɔgyee bɔga bi adwuma a moyɛ, ɛna ɔno kɔsoa nsu paa. Ɛno ho ka na na wɔdan awɔ, ɛna nso ka foforɔ. Nti maame musa no, maame Badu, sika yi a wokunu ka yi, ɛyɛ nsu paa sika anaasɛ ɔbɔ ɔbesia sɛ ɔde tɔ cement? Sɔfo maame ɔka ɛnyɛ nokorɛ. Nsu paa sika, yɛne nnipa mmienu, dɔm no ase, ne yɛkɔyɛ bɔga bi adwuma. Ana me ne sista no kɔɔ nsu na bɔga nsa de sika bɛgu wo fon so. Ɛyɛ wo deɛ ma ne ntoa so. Ɛgya na ne. Sɛ wɔde Bible akita o. Sɛ wɔate aseɛ. Bible akuta. Ɛgya na ne. Mepa kyɛw. Deɛ wɔreka no ɛyɛ nsu paa anaasɛ soromɛnti sika. Me deɛ ɛdan no ho asɛm ana meka. Ɛdan no, ɔmaa me cement bag baako sika ten cedis. Baabi a mote seesei yi? Baabi a yɛte seesei a mayi baako ama no a n'ani nsɔ yi. Ɛno, ana ampa ara ɔyɛɛ me ara ma ne kɔduruu anadwo tu ana mesɛneɛ. Baabi a sika wɔ biara na mede ne sika maa no. Enti ɛbaa sɛ dan no koraa no, yɛgya awareɛ no, meka kyerɛɛ no sɛ, meka kyerɛɛ n'abusuapanin sɛ dan no mema no because ɔso ɔmpɛ. Wogyee ne sika o, woannye ne sika o, wontumi nka sɛ nka woma no 25 years Nanka mema no ɛdan no, onim baabi a menyaa sika, onim baabi a menyaa sika de de gyee plot. Wo yere a waware no 25 years. Na 25 years na memmɔ no akɔnhoma, ɔnni bi. Na akɔnhoma na ne ne na na ɔnsi wo nneɛma, ɔno aduane ma wo. Ɔnsi nneɛma. Wɔnoa aduane ma wo. Ɔnoa aduane na wɔni bi. Na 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 wosɛ dan na wɔn pa a. Wɔn ka sɛ dan no wɔn pɛ. Ɔsɛ wɔn pɛ mede bɛma m'abusuafo nti wɔn pɛ ana ɔyere me gye me sika na wo ɔbaa yi a wote hɔ yi a woka sɛ yi nti wo bɛtumi de saa adeɛ wei adi wo kunu. So no me mentumi mfa saa nni me kun a obi a ɔda ne dɛm na papa onim baabi a ɛnwunu. Ebi a me a mete ano so meka me deɛ kyerɛ wa wobɛdwane. Nti sɛ yɛ bɔ obi baagi mu. Na mmerɛ a nokora a yɛka nokora a ɛsɛ sɛ yɛka ne sɛ sɛ wɔma wo sika o wɔama wo sika o wɔba a waware ne 25 years mpena wadeɛ mpo mugu no a yɛgye biribi ma no sɛ wonim mmara deɛ a ma menka nkyerɛ wo. Na ɛno nti na mama no baako. Deɛ wate aseɛ o. Wɔse ɛno deɛ wate aseɛ na wɔse baako bi wɔ Asanko. Ɛno na wɔse wama no. Baako na ɛwɔ Asanko no. Asanko dan no. Ɛdan no abubu. Nti sɛ ɔsɛ ɔpa a ɔnkɔ nkɔfa. Ah. Wɔse wo se wobɔ ɛyi besia wɔ maame hɔ na ade tɔ asase no. Asase no mebɔ besia wɔ maame hɔ ana mede tɔɔyɛ. Nti ɛdan no abubu ma no aka fa. Nti ɛfa no a aka no ɔnkɔ nkɔfa. Sɛ fa no bu a asase no deɛ sɛ nyɛ me dea. Nti no ɔde abubu ama no aka fa. Nti ɛfa no aka no ɔnkɔ nkɔfa. Nti sɛ ebubu a na ɔde asase no ato ne wura hɔ, enti deɛ ɛwɔ hɔ no no. Seesei deɛ, awadeɛ no, yɛagu ne ti ntontan. Yɛagu ne ti ntontan, na ɔbaa no a ɔte hɔ no, sɛ meka sɛ mereka deɛ ɔno ɔde ayɛ a, na me no, ɛho nhia sɛ mɛkɔ nsɛm mu. Mmarima no, yɛ a na monka mo asɛm. Agya na ne atie me kakra. Ɔmaa ne baa ne abɛka ne dɛdɛɛdɛ. Yɛfrɛ mo a mompɛ sɛ mobɛka. Yɛbie ahoma no seesei a yɛbɛbrɛ mu. Enti wo nso deɛ wayɛ wo biara no, ka na ɔno nso yɛnka ne mfomsoɔ nkyerɛ no. Hwɛ, ma menka asɛm nkyerɛ wo. Baabi a yɛte no, yɛte new site o. Ana yɛnyɛ mpɔnkye nkakrakra sɛdeɛ agya yɛde bɛsosɔ nnoɔma so. Te sɛ mason adwuma yi. Me, wama wama nkurɔfoɔ akum mmoa no. Maame yi. Maame yi a ɔte hɔ yi. Wama nkurɔfoɔ ahye mmoa no ase sisi yɛaka mmoa no ɛnan mmoa a wɔn duru bɛyɛ 40 no. Ɛyɛ kum mmoa no. Ɔn sɛ mmoa wei wɔn ani adi ana ɔwɔ new size nso a ɛyɛ akyɛw fa ne sikatua nkakrakra wokɔwe obi adeɛ a wopa no akyɛ a wopa no akyɛ wie a na afei woatua ne sika ama no. Obi nso wɔ hɔ a na ɔde akyɛ wo saa ara na wode reyɛ. Ɛna mmoa yi kɔsɛee obi adeɛ na nipa no baeɛ na mene hɔ, wo na wowɔ hɔ. Ɔka kyerɛ wo a woka kyerɛ nipa no sɛ poison wɔn na me po a nka ma poison wɔn. Ɔse oh saa. Wo mmoa bɛsɛe m'adeɛ, na sɛ mereba abɛka akyerɛ wo na wose mempoison wɔn deɛ a, ɛnneɛ mate. Ana ana nipa no kɔeɛ. Bra baako wɔ ha a ɔno nso yɛɛ bi saa o. Anwummere no ara na ne deɛ tere. Ɛno that time koraa na wapam me me deɛ no aba o. Na bra ne deɛ no tere, akɛseɛ tere na wɔn awu. Wo deɛ mese mo bɛba abɛyɛ investigation. Mo mmra. Sɛ asɛm a meka yi meboa a, sɛ ɔno na ekura Bible. Wadidi mfeɛ wɔ hɔ. Nti ɔdeɛ mo mmra na mo mmɛbisa. Mewɔ mmoa a ɛrekɔ forties, wobisa mantam ha nyinaa a, obiara nim. Me ba yi yareɛ a na ɔreka n'asɛm yi, metumi tɔn mmoa no mu 30 million. 30 million no, two ana nipa no ama mɛfa, 6 million nti mete fie mu na ɛkaa 24 million. 24 million no, ɔno koraa na ɛkɔfaa nipa no baeɛ a ɔbɛtɔɔ mmoa no o. Nso nipa no tuae ma no kaa 5 million. Ɔno a ɔyɛeɛ no, sane sɛ yɛde resa koraa ne yareɛ no nti, wankɔ ankɔgye bio. Ɔsɛ me deɛ ɔpɛ sɛ ɔbɔ me fam. Nti 5 million ɛhyɛ hɔ sisi a wankɔ ankɔgye. Ɔno a ɔkɔfaa Wankɔ nipa no ankɔgye sika baeɛ. no amma. Wankɔ ankɔgye sika no. Ɛma sisi ayɛ ka, megyaa ho asɛm ka. Ɔse me meka sɛ ɔyɛ ayi, ɔyɛ bayifoɔ. Wotumi ka kyerɛ me se me me maame yɛ bayifoɔ, me nua odi m'akyi, me yere yɛ bayifoɔ, Yaatwoma yɛ bayifoɔ. Me nua mo a wɔdi m'akyi mmienu, Nsia ne Kofi, wo se wɔn de wo akɔ aduro so. Wo a wote hɔ yi, obi de wo akɔ aduro so a, nti nka wo na wote hɔ saa. Ahu, obi de wo akɔ aduro so a, nka wo na wote hɔ saa. Me ba yi bɛyare, ɔno ɔsɛ ɔbɛbɔ me fam nti, ɔno na ɔde me n'ayi kɔɔ dinsini hɔ o, sɛ kramoni hɔ o, sɛ deɛ yi o, ana ɛma akwadaa no bɛyareeɛ. Sɛ nka na ɔpɛ me nso na aku me o. Obi nim. Madam, Adeɛ no sii adeɛ a me ba woyɛ no no, so. m'ani nnye ho. Adɛn na wakasa na obi kasa na ama ne nkasa? Adeɛ no sii me ba no so te sɛ akɔm. Ɛ, me mma no wɔ ha o. Me mma no wɔ ha. Nana Poku wɔ ha. Yo. Deɛ ade ade kaeɛ nyinaa wɔte. Kwabena wɔ ha. Deɛ ade ade kaeɛ nyinaa wɔte. Yɛ koraa ne yɛnim sɛ me yere maame se, ɛ, wode yɛ kɔɔeɛ. Baabi a wode yɛ kɔɔeɛ. Kyerɛ, na me nsa nte ade. Ɛfa he na Wo maame de mo kɔeɛ. Ɔse menka, ɔno ara nim. Meyɛeɛ a mebɛyɛ anka. Ah, wo ba no yɛ, wo ba no na yɛfrɛ no Ante Age no. Ae. Ɛna ɔsan kaa se, bɛ a wasan de akɔ sɔfo hɔ. Sɔfo san de kɔɔ ne hɔ no, bɔ sɔfo no din. Meyɛeɛ a, mese me Ante Age, wo deɛ ka kyerɛ me sɔfo bɛn. Me ba no se wanka a, menka. Me nso na mennim o. Sɛ na ɔde yɛn tumi wɔ bale ne ne mpɔtam yɛn nso yɛnnim, yɛte amanfoɔ no deɛ yɛnnim. Wei nyinaa yɛ adeɛ a Sɛ ɔbaa yi ɔbaatan ne ba yare de yɛ ɔpɛ me. ayaresa ma no. Dabi na akwadaa no nyaree ana ɔde no kɔɔeɛ na ɛgye faa ne. Na wɔde ne nenam saa sɛ wɔregye deɛn ama ne ba no. Sɛ na ɔpɛ no aku me o, nti sɛ ɔde wɔn kɔe kɔbobɔɔ wɔn din wɔ baabi. Berɛ a akwadaa no yareeɛ no, ana Adeɛ no si akwadaa no so te sɛ akɔm no, ɛna akwadaa no huiɛ sɛ baabi a wɔde wɔn kɔeɛ no, ɔnka. Ɛma me ɔbaa yi antumi ankyerɛ na me me deɛ menkɔɔ baabi a ana me deɛ menkɔɔ baabi a na ɔsɛ nti sɔfo bɛn na ɔde yɛ kɔɔ no hɔ. Ae sɛ sɔfo deɛ mekɔbɔɔ mpaeɛ na mesɛ so wahu. Saa bere no koraa na akwadaa no na yɛbaa ne gold yie. Na ɛyɛ no te sɛ krakrakrakra te sɛ deɛ akɔm asi obi so no. Enti seesei deɛ akwadaa no ne akwadaa no ne ho yɛ. Seesei deɛ ɛyɛ. Seesei deɛ ɛyɛ. Ɔno po na bɛɛ bosome bɛɛ nnan ni ɔno aduane po ɛna yɛnya bi di. Yo, nti seesei deɛ na kyerɛ sɛ awadeɛ no moatena ase agu no. Yɛagu no. Ɛdan no a ɛwɔ ha no woayi bi ama no. Na ama no bi. Eti mo mmienu nyinaa mo te fie nso moagya awadeɛ. Ae. Nti ɔgya onya wonya wo mpena wode w'adeɛ bɛba ɔno nso nya bi ɔde ne deɛ bɛba. Ɛɛ me deɛ ɛnyɛ mpena anaa ayi ho asɛm na sisei yɛka deɛ yɛka ne sɛ mayi me dan ama no. Eti ɔte mu na ɔaso wote wo deɛ mu. Ɛno ano no. Nti asanko deɛ no deɛ wo se ɛdan no abubu nti ɔpaa ɔnkɔfa. Ɔno deɛ ɔnkɔfa na sɛ ɔnkɔfa me maame hia n'asase a. na watu no na wagye n'asase de deɛ ɛwɔ hɔ no. Yɛda ase bebree. Onyame nhyira wo. Mr. Anane sɛ wanya yɛn ho brɛ wae. Mate. Mate. Wei yɛ ɛyɛ owura Kwaku Anane. Na deɛ Ghanafoɔ mmarima bi ɛsɛ mote aseɛ nie. Sɛ moware na awadeɛ no yɛ sɛ ɛbɛgu a, memma ahwee memma ahwee no, ɔmaa Ghana mmara mu mpena wadeɛ. Yɛka sɛ mpena wadeɛ a, wɔbaa wo ne ne nyɛ ne ho adeɛ nanso ne ne tete sɛ yere. Wɔresiw nneɛma, wɔnoa aduane ma wo, wɔne wo da sɔre. Sɛ ɔbaa no nya nipa baako pɛ di adanseɛ ka sɛ ampa maame ne yɛhu ne sɛ ɔba fie ha a, akonnwa baako koraa na ɛsi wo dan mu a, yɛregye ama no bi. Nansa yi a yɛde case bi, Justice eh, Marita ɛna ɛtena saa asɛm no so, akye mu ɛne lady baako ɛna wɔn di asɛm no Ghana ha yi ara asɛm no wɔn di no high court yɛnwie ɛkɔ kɔ wie wɔ ɛ ɛ ɛ ɛ ɛ wɔn di no wɔ court ketewa mu ɛkɔ wie wɔ high court ewi aseɛ no yɛagye nneɛma bum ɛde ama ababaawa no ɛnso na yɛ mpena mpena wadeɛ nti wɔn ne ɔbaa tena 25 years a ɛmɛka sɛ ne sika nim wɔn ka ho hyeɛ. Na ɛyɛ sɛ dan no yɛyi ba ebi nso ama no na wo maame nso wo nso mema wo so na meda agono so wo no na ade wo ba no nenam saa sɛ woregye deɛ yi. Sɔfo maame asɛm a ɔka yi ɛnyɛ nokorɛ ne me maame agu awaleɛ no ɛna me kɔ tena baale wopa mo deɛ momfa kɔ momie kɔɔ no ma yɛbɛfa atiefo bɛfa me ne ma kɔ tena baale Bɛ me ma nti ama me maame wuiɛ mekɔtena ogyaa me ma me gu awaleɛ no na mekɔtena baale mekɔtena baale na mekɔ m'asɔre na me ne ne nte hɔ nti akora no mpo deɛ nansa yi ara o asɛm ɔyɛ ɔka me maame wuiɛ no yɛ yɛkɔ 5 years akora nso yɛ ayɛ 2 years a na ɛwɔ mi. Yoo sese ɔse wayi dan no bi ama wo nti ɔne wo ni adekyɛ biara biom nti wɛn dɛn. Me deɛ asangodeɛ no yɛka kan. Wɔse kɔfa sɛ ɔse ɛno nso kɔfa nti ɛne kɔhɔ yɛ. Ɔse asase ɔyi ɔwɔ maame nso me ne na ɛyɛ lebesi ɛda no ɔsi wɔ bi tim.